Hallelujah. Yɛde nyame ase. Adom no nti yɛda so yɛte nkwa mu. Na adom no nti yɛkeka yɛn ho. Adom no nti na yɛn nso yɛwɔ gyinaberɛ wɔ Awurade mu yi. Ɛno nti Awurade yɛse yɛda wo ase wae. Wahyɛ wo ho anuonyam sononko ama mmɔborɔhunu ayɛ kɛseɛ. Yɛbɛtie w'asɛm. Yɛn mpaebɔ nyinaa ne sɛ wobɛka yɛn ho na w'asɛm so akasa akyerɛ yɛn. Yɛda wo ase bebree wɔ Yesu Kristo dim ne yɛbɔ mpaeɛ. Amen. Ɔdɔfo mema wakɔ aba de ba wo te aseɛ sɛn dwumadie so. Yɛbɛfa yɛakenka nsɛm afi Ahemfo Nwoma ɛtɔ so 2. Ɛti 18 nkyekyɛmu 1 kɔsi 8. Na ɛkasa fa Hezekiah a na ne papa yɛfrɛ no Ahaz. Na Bible say ɔdi ɔman Israel so wɔbra no wanya mfinhyia 25 years. Na ne maame no yɛfrɛ no Abijah. Na Abijah no nso ɔno nso ne papa yɛfrɛ no Zachariah. Na Bible ma yɛte aseɛ sɛ Hezekiah yi ɛyɛ nea ɛsɔ Onyankopɔn ani. Ɔyɛ nea ɛsɔ Onyankopɔn ani. Ɔdɔfoɔ aha na mepɛ sɛ yɛsua biribi firi asɛ. So obi betumi adi yɛn ho adanseɛ sɛ yɛsɔ Onyankopɔn ani. Bible say ɔbɛyɛ nneɛma papa bedwiri abosomfie abosom ne adeɛ tugu yi. Na ɔnam nam no so ɛyɛ nneɛma akɛseɛ. Yɛtoa so kɔ a ɛka kyerɛ yɛn sɛ Hezekiah yi odi nokora ma Awurade. Ɛwɔ bibie mu. Yɛka sɛ bibie mu a yɛnhwɛ Ananias ne Safira sɛ ɔmo kɔtɔn ɔmo asase agye ɔmo sika. Nanso ɔmo ani nokora amfa sika no nyinaa amma. Na Peter ɛma ɔmo te aseɛ sɛ sika no momfa mma na ɛyɛ mo deɛ obiara mmɛhyɛ mo. Mo a na mo sɛ mo de ba. Nti afei adɛn ɛna motwa ntorɔ ɛwɔ Honhom Kronkron anim. Saa pɛpɛɛpɛ du baabi a yɛhwɛ nneɛma atwa yɛn ho ahyia a yɛntumi nnyina. Sɛ yɛdi Hezekiah ho adanseɛ so yɛn Nyankopɔn betumi adi yɛn ho adanseɛ saa. Ɔdɔfoɔ ana nipa atwa yɛn ho mpo ahyia betumi adi yɛn ho adanseɛ saa. Na ɔse bibi biara a Moses ɛtwerɛ to hɔ biara no ɔhwɛ sɛ obedi so nkakra. Na Onyankopɔn ka kyerɛ Hezekiah sɛ mɛma wadi nkonim. Na Hezekiah ɛma wiase ahemfo mpo ehu sɛ Asafo Awurade nko ara na ɔyɛ nyame a yɛsom no. Onyame foforɔ bi ani hɔ. Sɛ obi pɛ sɛ ɔyɛ nwu a ɔnyɛ nwu. Ɔpɛ sɛ ɔyɛ hye a ɔnyɛ hye. San sɛ motro deɛ Onyankopɔn aka kyerɛ sɛ ɔbɛfe yɛn afi n'anum. Nti ɔdɔfoɔ ɛsiane sɛ ɔdii nokora yɛ setie ma Onyankopɔn nti ɛna ɔno nso tumi ko di nkonim. Ɛba saa a ako biara bɛsɔre etia wo biara ɛnam sɛ wo ne Kristo Yesu ɛna nam na wodi nokora ma ne nti. Akodeɛ bi ani hɔ a betumi asɔre etia wo a ebedi nkonim. Onyame yɛ nokwafo a wafrɛ yɛn. Na ɔno nko ara ɛna ɔbɛyɛ. Na Bible no toa so ma yɛte aseɛ sɛ efi verse 8 no ɔse na odi Philistine-fo no nso nkonim. Hallelujah. Wei nyinaa saa time na Hezekiah yɛ obi ɔdɔ Awurade paa yie. Nanso wodɔ Awurade a ɛno nkyerɛ sɛ ɔko nni hɔ. Bra yɛama yɛn nsa so ama Kristo yi. Na yɛsrɛ Onyankopɔn sɛ ɔmmoa yɛn na yɛnyɛ nokware Kristofoɔ. Yɛnyɛ nokware ɛma a wafrɛ yɛn. Na beebi a yɛbɛdu bia yɛka nea no ahyerɛn ɛwɔ hɔ. Onyame a otumi adeɛ nyinaa yɛ. Na afei ne yɛka wɔ Kyerɛwsɛm mu a
yɛnte aseɛ no ɔbɛboa yɛn ama nyame nkronkron bɛboa yɛn ama yɛayɛ. Yɛhia ne sɛ wobɛnyɛ krado na watena wo Bible ho. Teacher ni na yɛ radio aka yɛn student no. Onyame mboa yɛn. Na yɛntimi fa yɛwerɛ nyinaa nhyɛ Awurade mu sɛdeɛ Hezekiah yɛɛyɛ no. Ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Amen.